Fa ma yɛn. Na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ ɛdeɛn nti na nkwadaa nyini a na wɔn nhwɛ wɔn papa mo. Na kyerɛ sɛ wɔn pɛ wɔn maame asɛm kyɛn wɔn papa mo. Nana, yɛnyi abɛdɔ yɛ maame nom ne yɛ forget yɛ papa nom but yɛ papa nom play a very beautiful role in our lives. Madwene ho ara Nana mente aseɛ. Ɛna maamefoɔ no show caring more than fathers nti papa no woyɛ dɛn maame no ɔbɛ win you all the time. Ɛberɛ aduru sɛ yɛ develop love in communication with our mma. Woyɛ agya a, ɛwɔ sɛ wotumi ne wo mma fa nnamfo. Ɛna school fees ɛmfa mma ne maame no sɛ ɔnkɔ nkɔtua ma abɔfra no. Kɔ so ne maame no ti bɔ mu nyinaa koraa no, ɔcreate impression sɛ ɛyɛ ɔno na ɛyɛ dɛn? Ɔretua. Nea yɛn nso yɛyɛ de support family no biara, yɛbɛma nkwadaa no ahu na daakye bi, sɛbi maame a ebia n'adwene mu yɛ ha kakra no, wankɔsɛe yɛn amma yɛn mma. Nneɛma bi wɔ hɔnom a woyɛ koraa a mɛmma akwadaa no, not in the presence of akwadaa no. Obi ntumi nni ho adanseɛ nkyɛn sɛ w'ankasa wobɛdi ho adanseɛ. Na yɛmfiri aseɛ mma nkwadaa no nte yɛn nne, na wɔnhunu deɛ ɛha yɛn ne yɛn adwene. Wɔnyini a, wɔbɛtumi anya wɔn ano.